Ghana de Shemaima, Jumadia, when you go to a wushy, your friend on Yansapo. Me and me did Jumadia Muchiame, me ding Ede, Nanayao, Apreku, Ubet me a frame in Mobium. And probably I make us a mena me tutuka, etuaka, etetia bankaba, if you waka for onsa, money coffee coding come for, we are come for me. Jumadia so, and I yet a mamre any amanie. Wakasa bebua hodua yabubi adane no achiachi bie. Dame be nyina me ka kire wo se oba akuntimi nchewa damfo. Eno nti da me de akukudam wona emim de akunyini ene anintine ene ba dwumadie yiso. Na enenso masanya akukudam mienu ewo me nchen. Na se be mpani sika akom ya ne agine kokoa no munti memo mo ankasa to mo no mutu. Jebre ne hweye na yenwie no na wonso wasua ade api. Eno ti sabre de me ka kire wo ne se Free will be no be free will be say, Nyansapo Dwumadie no, a brena so. Edamasi. Epia, Madeshe, Mamma Kwaba, about Nyansapo Dwumadie so. And Penny say, Nyansapo is a Bagamba. Pia, you, Madaruma, with ye, Obo Dean, any baby will free a buy. Mark Macha, Diana Banana boy, Siama Butchi, Sunyane, Pia, you, Miniam. Medini a chas entry, the do one name air for one answer. Me a clapping about me to Namu where the Biasi and a mebut. Mo, naturally say, and then Odoman Kuma and Afe, Kwaku, Anansi, and I know what dear Shimu, a one Yansapo, Jumadie so. Na Ansani, a Beshasi, and Jumadie no a Jumakuobio, and a yana almost soya sene, am I the broad, and then ya. Sabre, yet the Jumadie no eba Beshisha, so said ye more munim dadano. Ye caught near a Cassifono, Aquapuchi, and Como. Yo. Many are Nancy, and I feel what the man come. See, we beach like Guanancy, a son said, Danny, then I was in the attic. See, we beach them. A Janancy, Macatati, Catati, my Hunofi, when it was a night and so died, and Alfonso and a predator. What down Alfonso wins room from a boy, and the way we see a woman, a family cartoon, when they ask it. Dear, the women tea city. What if from my dear, you could was in tea city? And my man can't just a dear queer, a can't hear my Crusoe, Boma, Minia Obuada, about friendly Madarian and Fruso, and a man can't just say a collab of Bokumpi, I could trade Abibirem, so in some way, Tata. About Fra, Obu, no so abonissumai. You and my man can't just a Sabi, Kokumuti, and Kotiku, and Kakumpi, what in baby. So the Kokumetian so called here, the strongly Jalpine, and I'm can't just see a chin or die, 1 hour after. The German sense so a con one account, Massam, no food to free for the Jeff for a senator, won't fear about to Moody Diana. So what it is, I'm born some more. Dia bonjomosa we were so 3 years that we be and this musia ti o won so a kutudwe enso a che hwe obi che kokko ho mfa boba mpa ti ani bo a ekotrim no pre ade to ani a nyo wa na wiyu de ato na ne nyo no na eyi ne chi apa yeso nyo no na pam anu nti na mpanifo se de nto bo ase ne pam achacha ade yesi efun bi so na efun bi so gina ho no pre ana ma menka ncha satacha o koma achacha na wanto na enye na mirika dodo na mo ne ho se de ndira opam hu fon so tene be ma nti na mpanifo se wudi hu achi a wo mre do mpenu sanso na sa ope wase esre mo ahwa na no twa nsu achacha na ma pem kora wo to ye ba ko abo na ntwie se achacha esi na ti a ubuni se wado esi na na ti a wo se yare ade no ma dodo ade aso afu ponko tutu tata ide so aponko pan ko ndu ba bia no ati ahwe wo se o ka hire nya no kwana mka ncho se sibia na ntwie ni bodu ya ancha no to no sai na ndi gina wo konfo nsem konfo bone so hye nkom se man bebo a otimu bi no konfo na na bo ade konfo na bo ade ngam konfo bone ya wahwe ya afo ama konfo pa beto no yini bonu ya ni ntina fie ma se dua ho emfo na sa sefo emfo bani a wotena fie ma mo frawe na kanso ebu na kanfo a wo kan mo bi kokko Nancy penina watena fie ma den peni entina fie ma sefo na sa se dua emfo abofra yeso makro no odi nso makro ma ade okuru kantanka ya be ko wu a odi na chija dudu akoban oyidika yiri obarima be wu ana na yiri nsusuro ana ma menka nto se dua akoban eti ase okuru kantanka odidi mo so bodi mame waka wodi ye nhwa de be yesua de why yesi jirika jiri be me be wu ana yiri suro no enchirase na yesi na titie sade ntiase no echere se ahun se tete no na hospital na se hospital nchada eni ho ya sabia eni ho enti no na obi yare a ye na fie duru habama ene de keka ho na ye hwe yarefo e wo fie enti mpempi no se ta kan bi se eto de de a ye su frɛ mema enti oba a wotene kunu ho a wo hwe no no se eje kridia a to se be ma no be wu no ehubua ebo oba na ontumi enye ne ho hwe
Tiena ye kabu my friend say o yidi kayiri se be me be wu a na ne yiri suro abusuafo ene moate mede ka aka se mode hie ma obiom de metena sese yi a akom ene nkyiremu ene nam akom a ya nkyira se no e ya akom hunu eno nti sabri oduma nkoma wa kyeremu yi pa nanso na aduru so entitu aso mame abofra de ka to penia de ka to na abofra ayi ama no na abofra nso de akasoro na peni nso ayi ama no ansa na dudu akwaban ebetwa nsuo ne fije bisi ho se nkromati ase a badi oni ade anoma na no wa odididi nsuo agya onfa ntwa nsuo sanso na anoma kro ya so wusuro an takraba fom no kra ana ma men kan cho sebe yetufuo ne yentu hyebre anoma o chedua so a ogebo ana ma men kan cho sebe anoma onfa dua abufuo o hwe bo ato aba anoma no nso hwe bi obetu akọ as uhu ase watoto an na nhye asra kro ya nso hwe ne kese no anwene buru no kra abo ache mo se kwatebra no ne anwen sanso na tie se obi bi ne anoma abobonua ka beta kuma ama no fi se djuma we ne owu adjuma enu nti na mpenifo so osu awo enye okun sanso na se obi bi ne anoma asokona nka betina hye ne yomo yo inframa so di achinchina be ko ba bia wompe se nkontomro ho se emojaduru a nka bo wansan na ma no pon ahwene achinchina tu na se wansu a yebu no wam sanso na se yanka ni wachin so a o se agro na eda na jame kwan na wusa me ho humani so mame a na nchese fa me hwenum ye trumpet asem etreset takran frama bona na de na mafiefi asem kese so ba frankansi sabredie ye ba behwe ema ya kansifo nanya na sana no dwumadie no wona so ya sinema da ne da nyina ye de bremu no yenso so yenkonkoton wo made kakra eye time herbal mixture time say malaria fever de tutumika na bra wo maso ye so na wo mozo so eni hu dwuma emfama wo eno de ye mfam mu fichiri eye tata hye time wo mo no afenso givers p capsules givers say tutumika bra na no mo ma ye adwuma givers say be ma wontimi mo adwumaden e wo mpam wo sa be ma no wo de wo how to atwa eno na se wakwadwo mo p capsules ni bi nom na afefiri ho kɔ no wo be ye be ma mapa wo be gina so wohwe ma ho fama me de ti ha ya na ya waprekuda ne da nyina me se kente de me di na fafira mi fira na me pegu na me fira enye mema de nko a na wo mton omo wo ma soso de e wo ho se wo ye owade mi na wo ne wo yire ba be ware na mo pese mo soso ye the same thing de ma mo na se adekro de ma mo a me nkanfo ba bia se ko Mr Bright ho Mr Bright omo de ye kente Paris omo wo kumase ha ya ntonso na wo mo wo tutumika na hwe wo machita kwan no mo so emo a wo mabibia enye kama ba ko na wo pe dodo na wutu a wo be ye nyina e de ama frɛ wo mo e wa ahomatrofo so 02403232 and afi 62 yenhwe ama akansifo no enya na afi yentu adwumadie ne so yo sabredie akansifo a yenya wo mo eye kwaku anansi e na afi odomankoma yeko ibu kompo kohwe yechi no efa ba ko a ye de ba wiye no kwaku anansi enya aduasa enum mekire 35 ena afi odomankoma enya aduasa 9 mekire 34 eno nti efa edikan no kwaku anansi etimi ayi odomankoma etiko ede abofom ebe ba ko na ye ba beto aso ne yahwe efa no de biomo de be kwa akosi ti sabredie ye nto aso emfa mom yo kwaku anansi ene ye wo so besi bibi dia kire odomankoma ne ato aso odomankoma me ma na nyo gwanwa na nya nanse na ho ne ye fa asase di o anansi ofie nso a emisa de nyo ntentan na nya otan anka okoto ntentan wo da no a yensa nanse won ko bisa katakire o se enye akitire nso ni bibi ne kanka bi a kanka wa na ko be ma ntwa dafa enya ne be ma awo na chi o abusia ho yi etese kwaye ugina kire bo mutu wo be no bia bia awo ni sibre yo no kre ana ma me kan sabo na no odin no won na daduam sade abo wo nam no sa na oda won so pie wo bon ma hwe ne hu sa bibia ni mu biem otwe hu adokro no oda wo na no wo boro so fa ntu bon chanchan frowa me na medi kan wo kwaye mu na so yina asam ho abenya e kan fofon ko anka girantwi abobidie se ye pai wa pampa mu a na ehye okomoden yo ana me kan cho won sa hwe obi enu so ye mpa na pampa mu sanso ansaten ho ye nyepe kukuba okwa epenipo didi a oja bempontu se ye de smawa ye di jawa na di aso awo ma men kan cho se kukuba weteku o de beto adra ka ye san ka doma ko akekira be yu se aboa adwene wo hu se
okode nam atu nam soro a ma wani mre e ba na sujare a wonso odamu fi ade kokko fenti na ma yoro kwa ode no kokko bo no moma so abofra so pa ade kokko ahra ete damrama e de kire no na menka nto se ensuo bawi e ma adwen ho ada ho nsuo a be no so no yen hwe nchanchen na menka nto se ufura atachempa boa ufura na usura atachempa boa ufura na ntoma nsuo a do wonso na ko hinam na menka nto se ensuo bawi o e ma kwan ho ada ho se nsuo a ahina de ko nsuo ba na ase nsuo no hwegu a ensuo de wo kwa na mu ha ma nyina atan nsuo afakra mo obisa na che otwenya no ho amini o pam se bo nsuo de konfo bosom ko wate ani ayira bisa nyankamade no kura na menka nto se nkwanju wa no sin o ka bi hwe sanso na nkwa ya denso na twen adwa no kura na menka nto se ododo akunnya ba akofo ntana so nche se oba onche wa wade ase a ododo ba ncha won tuba ncha won hye ye nam dodo so ba akofo mu afunu sanso na se okraman owo nwura mu a enim de no kofi enu ntina nyam enu ntina esin ba akofo nsa ho ye ensu nyankopon ni kata no okraman se onim se ne ba ebewu a ko ode ne din sesa agi dompe na ma menka nto se sebi wo susu asu hina bodambo no na nkantan so agekwan mabo afa kura wadu so yi ye twono hene fom obisa se obi mo hina so mu da na nye da yeyi no se ukoto se twono no da kurubi nkwanti a empente mu ase kurumofo nim na nwe ebia na abo akon nam ho no kwanti fefrichiwa anka wa he ha kwanti mpom kusie untim nika no wa koduro kwanti mpom sa ho ma me na mepe na nkwala tu madonku okusie so bada na ahwe a edmedu a ene kire no hoto de egufo so de won so agu na pra onyagina ho bebre nso apa ite pompom krama de egufo fa kosu ebogu nanum sanso na kram achenchina fa dompa etena no kwa ye krama dia kosu afi wisa bogo ba so amina gama nenam ye twase akokum si machi wore no kura ana ma menka nto se nkra ne ko nhia mu na ye ma ya abo akoto pe ne timi ko hebe kan ka hina saboni ene efuntakra koto ti ase ide eden ya boso no obedun su fin da sekan ya idi ya bo akosagiti a ni ti ho anfu bi mu na fiche ma so antakra bo ni dwane ti azu fin mu na ya sensupa se chuma mentwe ena makra wai tipai si nsu mu tipai bakru mu abo akoto onka ho bi ayo nkokro nso na amakoto anyetire no kure ana ma menka ncho se sebi kaka yo mo se nyina tutu a na no ntia so ode no ho ache wo se obo abrowa nana na ote admanko sem yo ana ma menka ncho se sebi obi a kaka aye no na se nyina tutu odi no hu dompa na ato na yem hyehye tu fo nso na wanti a kwa anti ade yo no kure ana ma menka ncho se tu ye tufu ewo kukuom na wanti a ye kan woni mo bedwam yetufo adwamamo ho na opesa ba bi yo ana ma menka ncho se kwan ya wadan ko piu aboboa no anamo apem ekwan so na de anamonko ena hyase ye wedi kan wan kan ho de odi akire san na ho se de adi kan so de enwura de di achi du peni dware wi pe na fi nsu asa de ekon so na ye bon konten hwenya de eba uhuru tra o peni a wo se ne mem tete hota oto a enwuru ntraja no kure ana ma menka ncho se wokoto sa akoko watutu ntuma gu no ho na waboshira na hwene mu se kokobo ne akroma na ewu awia abo amankuto nan nchene ejina ba bi sere onim se nsuo beto na ma menka cha asumtakon na wo boni nti na ekunu fa konso to ma atache ba no epesi ya hwa na ehun futuro efie musia etwa ya se abonte so de bia misle obi anso eja wase na menim se wansa me ne wo fie ebe ka bia ya nka do ye wo nwuram ye me nyonko fa wansa ha gufu nso abru kro no kure ana ma menka ncho se wansa na proof mu bebe ne ka ho sie nu se wan krontu nso a wose wansa na oka no kure ana ma menka ncho se sebi oba totu a twede be madam ekro ntutu baanu no kure ana ma menka ncho se de ekro wona na ntino wona ti a emfe sanso na se otuo enya chidinafo a ena eto so bodi mami etuo enya chidinafo a ena etimi eto ebusuafo ebre na ye be dwumadie yi die unim se yentimi ntina so saa isanse ebi kọ na ebi so eba wo dwumadie yi mu ena adwumakuo ahodo asoso yasene ama ye de brem sabre die wo hwe mentuma mafra medi na pefra dan dan nyina kente papapa kente eye me ankasa me de hye Mr Bright ono na dane de nyina ya na odimi apefra aha dan de nyina odimi apefra ya frɛ Mr Bright ewa homatrofo iso 0240 32 and afa 62 afa so ye de dwumadie no ba awie ye no ema akansifo no etumi nyaaye ye ne yankasa ye nua bema kwaku anansi oku anansi de obi anim dwuma a wodie ye wie dwumadie na kwaku anansi etimi abu 81 wabu ebe no mako 81 edi wotwe baako sana eye odumankoma ono so ebu edi wotwe me kire 80 na kire se ye de nyina ba awie ya kwaku anansi
etimi eyi odomankoma etiko edi aboho eye enne se wo fie na wo hwe ye na wo susu wa adwene mu uhu ne se ebe no wo so nimbu eno nti wo so betimi akanta wo mo ete hayi a fa ye number na egu screen na se ne frɛ ye ene ye ntwetwe nkomo ye beje wo frɛ wo so na wo so aba abekere wo bobre e wo nyansapo dwumadie so afa nso enwumaku ahodo a mo hwe ye ankrankra ne adwumakuo akese obia betimi afrɛ ye na ono nso so aba abeso yasene ofrɛ ye number egu screen na se a ye na wo betwetwe nkomo na ye nso so waba abeso yasene ya ton nso so wadwaton de no e bia ma wo nyansapo dwumadie ne so aha ena medi mu besie mo de hye mo biam nie apia Yansapo when na wa besi dan samio Yansapo when na wa besi dan samio Yansapo sana ne bajimba